na ani se Appiah na nam kwa akon no na esuma duro mu etiye otumfo anase na nayere onzu firi na se ye na nano no ono na abra ba basi omu kwa akon na omu de omani aba no yemisa Tenefo na nkasa na wo mo emwa mi wura me mo akwa baba Nyansapo so ya eja na apomo e nyame adomo Enefo ne Tenefo Atene no ye wo mu ahodo mienu okay ye wo Atene akotene ene ye wo Atene akuampon ene na abeche ni nyina mu ama Atene akotene kire se na Atene akuampon so kire se me wo Atene akotene ti meka me de Atene akotene no eye ye ko German ko ene nyame adom ye ne ewura ko ye kokum German hene ye dinkra ye twaniti ye ba ye duru bechemu a yes che asade no na de asa ana me na bowura ewuram me na na friend adu kwa me otumfo bo Atene akotene ma no no kwatwitwa Atene okwa wi Atene na no de ba oso ye ho hire Tene no ya be ne man no ewo a ene ye friend Tene enwo de a ye de ye praye de mo se ewo se de a ye de ye Tene kakane bo nsa betwafo ene ye de kotwa be obi su kokuani kwahyenafuo nso a oye Tene na ye ba amamre mu se ya ba na ha dia ya Tene akotene di ye so in otumfo bo sa akonwa ne de ma ye se ye de hire ho nti se we hwe a ye twen ye wura occasion bia ana afahye bia be hye a ubehu Tene no uhu Tene no so otumfo ba ye so Tene didi nanim e de ache ye wura ya de akire ye wura kwan nti Atene akotene no ye ba besom mi wura oba Atene se oye ohina yesom no ye nana boache atonsa nana boache atonsa odika no na ye Atene hene okay adika enfan na Atene akonya no e wodanase danase wo fan danase offense kwa no so ha wo free kodi ana wo kodanase ansa na wakọ ahinkro na se ye befa nse ene mprempren mu botaye ne se ye befa nse esumu asadru ti mu de Atene ne betre wo hene kwan amode akoja ba man san nyina ehuru se ade a ye no osoma esom ye no ye wura ni monyam obọ hye ye no Atene a ye no obọ Atene akotene ne de ma ye nti ese okọ ba bio se ye dwabo se ye yo ye so didi nanim didi eyi ye fa se ya mamre so de kire wo fa din de say midini kwa kuja feke di asempa ana ye bere twato na na kura du yard moto som yensan ne dot yie mudumadi a mode sa Atene ebedie ne say yo eye amani efitete ye nananom abe nanam kwa akon no ye fiti na se kode de na se Atene hene ehon so ankata na ofiri na ani se abe nanam kwa akon no na esuma duro mu etiye otumfo anase na nayere onzu fiti na se ye nanano no ono na abra ba basi omu kwa akon na omu de omani aba no na esuma duro mu omu hu ba bia no oba basi de tete etwitwa saadi wei adi gatu mu adi chi omu kwai emo meduru kumase anu nti de frɛ ye Atene akotene okay na se esum duru asante e wokon mu ene oba basi tinimi tena asedwene hu se aben papan a we mekaka bo bebetima ye gya to gya de aba ye nana ene twa asasa no eme ye beduru asante me na se abawasam kakra no so da ho no ayo oba basi asante ko okon asante ko sa esum duru asante man no oda ye no odo ye no hu ye se sa aben papai ya je kire ne ye ka bomu ye je gyatum a ebetimi asren na adi nananom anim na soja ko enu na free ho besi nne wo mo ade ya sabi otumfo aba enche se ebia esumadu na so ya amamra ne amane a wo mo didi animu ade kire se Atenefo free tetentede edi besi sambe no wo mo dwuma titi no ya ne aye from adi nkomo ya ne atuntu ya di nkomo atuntufo adi nkomo ane ne Atenefo so di nkomo eti eguso omo mu otwaka awo de oti okru wi okra ne bra nwoma so opim so otumfo se tutu asante benra krobra de fie ampasa chikotoko hene ne opia omo di mu atintiman amu okono yeguso ya ne bi di nkomo maako ye real fonton from and ye we tutufo and ye aba Atenefo so eti baton say Atene ma kire mu ye Tene se je edi enti na di wusie ne pie boyemu edi enti na nwisie ne se otumfo ebia se opia ebisie ne ade ne pam susumbo ne bia woni ekwan mu aha na tese oda ho no botaye nso no botaye pa no eja no asran no
ne wisie no so pam susumboni anim nyina wow oh abusia ba ko panyin so dia betum no saa wisie na aba no nyese ye wisie kwa ne botan ne sa no so pam sunsumboni sunsumfi ebie kwa mu de ma wo hene eja ne sen no na wisie no so pam sunsumfi ane nsumboni a sebe aye na anwe se ebia o be ye mrento asam abra ohene epie enti emwa wo ewuram enti nananom kwa akon mu na mu wuram no omu aboa bi ehunu wisi a odwane anu nti anu no ebie emwa epam mwa omu wo ekwa mu omba hunu huna nipa na omba chi nipa no ebisie ne pam wo mu ambo mu kwa chiri awusia ano no Tene wo machi said the asha say pu wisie na adanse ba ko pe de edidi acha se enche na de oti okru wi okrawia ne brawe ngwa sopum so tumfo se tutu a eti atani kurafo no ye wo mo firi edenase na e wo ofen so ekro ekwan no so e wono mo enewei wo mamamre no mamane a wo mo ye no no wo no nso na mamre ne amane mu no wo hin be pia wo no kura tene no eye abe man ni bi a awo na ya hye de atwitwa ni akeka bomu oni adigya aso ano eno ne friend setene eti kane no na nanom ekokon no ne ade kura na wenu wonom so na eye kane ya na didi wo monim ama wo mo edekọ enti ye fa ne se ene de asie no eye komua na asantema ya dreye na sade oti okruwie ne okrawie ne brawe ngoma so bepie dia ene ne enua no mo de na se a wonom ntwumadie ene se wonom so atene edidi ohene anim no wonom so eno nti ne nei wa hye ase a won se atene no wo ma bobo ma no na ahye ase epu misie ede eba no sa bepepe na eye wisie na eja kakra na enemu ede ba nti se de enche na ohene na nkasa ye twa no na wo betena se na afi amamna ne amane ni nyina no awie pɛ no na wapia no nti kotoko hene ane ye twa no kro bia refi ampasa ti kotoko hene wo simpitim mo hin kase o hin kokrogo a ono ane ewo mo maka nyina ehwe ne sia no empanyini se sa wo sen wo yonko a wota sa no ma kɔwe brese wo tu ane nsam mogabum ono ane wan ne wo aboa sabi oprako a wado saate entie no aboa bia beso do saade no nso osua no nanso ayedan na aboa kokɔ wotimi do saade ekoto prako wo ya enyeye aposo ubejem na ade ato ewie yentwen ne wa humbo mu a yetwa mana ba die yegu so eti usugu so ana Nyansapo kasa mfonyin so on subscribe ya no aye na wa share na ade ama onuano no manya bi ahwe pia
nti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo aboa ntaka na ma na yekese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na amerikasa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede